44485. We are studio lines no. The Brene Eswa Yankasa Frey. Brene Swanans Wabaremu. Sam ready. Odifo. Ohutini Bakope. Papa 1. Wire Crado. And quotation master. Quotation master. Quotation master. Mini Shayache. It's Anopay. Yamurame. Papa. Yes, sir. You're watching as I'm a cover. New. And a person pum to say, Yamiado, me. It about the asi. Is she a checkakra? Aye, the Yamias said, you two kind never at the Doaba. Amen. We said, Sabra fin the Duman over Bopa. Sabe Pepe. Javi Shrow. Yabahanma, Cosiada, Yeshia, no, also ma, your spirit and a cosro. Amen. Me buy Numia, Minia, Same by a Minia. Odi atwasi ama masem kan awrade de suma me anope no aye mmere kro ebi se sa asem no abotai na na me ba yehia wo mbo. Wonderful. It only a spirit there baako. Wonderful. Yehia wo mbo, we need God's help. Sabe Pepe. Yes, eno na anope awrade de suma me nti obo nyom no won se na me pompa ese ongronkro de me namo. Because abema asem kana no pay awrade de asoma me ni menua kofi wa ha no ne kana be yemre because what set the ground so na mai ano pay de nyame ase na wotwe twem no na ye Yesu amani hunu da na yen no awrade de ekopie asen Arabo no me nko ho da me nim ho e mentini din kura da nanso nyame dwumenti me nim nuanom ka ye honhom bom baako e ka se hwa na awrade se ye nkoye convention e wo ho se odi ba nipa fema we bisa na kura mu nim so de we de koye convention no I want emphasize it was central region. Wow. Omo ben Apoliningo. But the central region crew. MPA omo yi ni so yi. Jesse Kwasi. Ye ne mpeso aso. Ho na ye meeting ahoro be mienu. Ye wia nyame se ho ne. Ho na se munko. Intine se ya so de. Dabi. Enti yiti ye ko enso no. Afeye nyina beti ase bi entia. Sese mu ye yuna. Rade suma ye ho. Nyame command saso kese. Wonderful. Nya dwumadi nim so muwa bibre. Ye wi a ye wonkrofo ye beda o mase. But my yenko yasam so anopai. Mini okofi ho ti sen. Oh, Nyankopɔ adom wo sɔfo na so e. Nyame adom. De Rade ase. Last week obo adwuma. Oh, Rade o. De bia ayi me papa mo afo o se ni awrade be ye nne na de cha ye dada na nka e be kan awrabo asema nka e be ka saa ewie ti de awrade ye ho no ye hia fofo. Praise God, hallelujah. Anopai ye da otufo Nyankopon ase. Menyom no de area na wanyam fi because me ji inspiration e film. Yes, enti fato ase ma me ye da nyame ase enenso se na wotwe twem no ye ntimi ne mo ameche nyame asem. But ne de awrade abie kwan amayen se ye ne mo emra emeche ne ode amayen nenso na no pay no de awrade se ye ne mo nche no eye se we need God's help. Ye hia awrade moa. Praise the Lord, hallelujah. Ye hia awrade emoa. Yes, se nye awrade moa nipa moa de wo se de tie na awrade moa e na ode fe nipa so a eba emoa no esipi nti anopai wo fie na wutie mi a anopai wo hia awrade moa. Anopai mi hia awrade moa. Ghana hia awrade moa. Kotokuma hia awrade moa. Asenema hia awrade moa. Aboabo hia awrade moa. Baby a redway anokopem hia awrade moa anopai. Nti wo vi mayenkenka enyum aduana ba ko Psalm 41 no verse number 1 to 9 no na wi ya treatim kakra na fe yama atiefo nso abem. Yes, nti enko ana bacho yenko yo ye kenkan enyom
aduanan baako iche mu baako ekopem enkono ma yentie Awurade asem etifi asem se amane a efiri yade ne otamfo mu afi yakenkan se inhyira de odwene mobroni ho. Hallelujah. Amen. Inhyira ene ne oyedan odwene mobroni ho. Awurade beje no. Enti so obi dwene mobroni ho a inhyira no no. So o man moa inhyira no no. Hallelujah. Amen. Anopa so obi dwene mobroni ho a Awurade behwe no. Yes. Praise God. Hallelujah. So asoma me. Inhyira de odwene mobroni ho. Inhyira ne ne odwene mobroni ho. Awurade beje no. Awurade beje no. Ewo daboni mu. Ewo daboni mu. Amen. Amen. To aso 2. Awurade behwe de so. Awurade behwe ne so. Na wa manenkwa. Na wa manenkwa. Wa hyira no asase so. Na wa hyira no asase so. Na origin no nhye na tamfo a. Na yes. Hallelujah. Amen. Ni ahoboa obi a oye mobroni no. Awurade se obeje no. Yes. Na afi onu nyame obehwe ne so. Yes. Praise God. Hallelujah. Nyame no obehwe ne so. Amen. Hallelujah. Amen. Na wonyini nhye na tamfo na tamfo a wo pere no nsa. Ebi se ni no no nyame na sese boa no na se obi man ho kwan na se oboa obi a woye mobrohia Awurade se obegye sa nipa kro no e wo biriboni mu na wogye no a obehwe no so. Hallelujah. Na wonyini nse na tamfo nsa da. Praise God. Na tamfo no ko apanya tamfo keke na tamfo a ope no no. O tamfo a ope no no. Ope no no. O nyini nse ne nsa da fo a wo chesi wo. Chesi no. Onfa ne nse ne nsa da. Anoba obi wo ho we him say ye yare say yo how say ya amane no Awurade se men kanche say wo beji wo daboni nim na obehwe wo so na wonyi se watafo a wo pe wo say wo baabi a wabeduru no ano no o ma wo kwan wo ma ho kwan e ma onya wo da o ma ho kwan e ma wo mfa ne nsa ento so da frisa and you drew me and some say Awurade be wo wa no yade mpaso na Awurade be wo sa oni bakro no e wo hefa yade mpaso. Amen. Amen. Obi wo a na ka yade bi bonus sengo wu na so ibi apapa bi a waye emuo bi a waye na Awurade e na so abeje no. Yes. It was say ni odwiri moburo hu no ni no Awurade be hwe no so na obeje ni wo naboni mu. Awurade be wo wa yade mpaso. Wo be wo wa no wo yare mpaso. Na yade a wo yare da. Na ne yare. Yes. Amen. Amen. Yare o yare ni nyina no Awurade dane ma no esi ni. Oh, praise God. Hallelujah. Endi nyenyame epe e wo nipa ho no se yebe boa wo ma eyede ehiamwa. Praise God. Hallelujah. Eno na nyame pese ade ba ko a Nyankopon de nipa bedu asase su no wo hwe se nipa beye. Yes. Asa na nipa ba ne nche no se nipa be boa obi a the needy. Obi ohia emboa obeboa no na Awurade se bada boni mu a Awurade be dan nani ahwe safo no na obewo won ivi so yare mpo oda yare mpaso anoba bia wo tie mi ebia wo da hospital ebia wo fie wo yare ha se wa yade papa Awurade se men kanche se efi sa moment iko ya no Awurade be jewo Awurade be wo wa no Awurade wo be wo wa o yade mpaso e wo yare mpaso yade o yare da Amen. What a word. Amen. Amen. Ndi wate yare a wo yare da ho ni nyina Awurade be wo wa ama asiwie se wonni moa ma nipa so de a Awurade wu mobo. Yes. Na anope shase se ubenya moa ama nipa na no na Awurade de sa bambo ibedi wachi bato ko anim na menya ntabi bie mu afi o se dan force me na me ka se Awurade hu me mobo Samekra yade na maye wo bone wate
5 matamfo kasa me ho ensem matamfo kasa me ho bone se me yare ye no matamfo kasa me ho bone se da ben na obewu na ni din ayira emeso se nipa na ye emoa manipa ye mobrohu dia emaso da ben no obewu na ni din ayira na da ben no obefi wiase ye ntene nka biem so fi wiase kra ne moa ne bekasa praise God hallelujah amen 6 na se oba behwe me a oka atrosem na kuma mu tase asemhunu fakọ ofre adi kobo dawuru okọ bobo dawuru mu masigodo akwa no no dawuru obewu edede wakampam o na so urade se wo begye no e wodaboni na obehwe no so hallelujah wakampam wo ba bewu hwe waye ni papa waye ni ba doye no baby a wakodu no awurade be yi na firi ho say ya hu kirem say yare ko fikasa ese nipa o yare da ho na nipa be hwe wa o mu firi ho kwa na se mo kakra no dodo na de ye enkuguo semu so bi wo be hwe wo so akwadu obeko because hwe no jafo na kra de una peja wo to sa uni na peja ne wa ye die ono ampa obeko na so was awurade se wa ya de pa awurade be gire wo media sofo me pa bia hu nti da de men saka ne nan ne hwe ehwe se mi ana tom na ko nya de kid na sei eni pa nya doctor wo hwe yes ehwe was o bo ba bia e free ba it was so ba e betase nsem no akobo dawu serious what I say sa enkofu be bre sa no mo ye kofu be bre sa no mo ye o mo te se obi yare edam paso so for me sisu biem asem na no den Psalm 41 verse 6 ne yadu no o say na se oba behwe me a oka atrosem na kuma mu tasensem hunu fa ofre adi kobodawuru Fred Kobodewuru. Praise the Lord. Hallelujah. Fred Diko Kansama kese. E wo mu ni de anim. Oh we do oda de bone na ye no. Bia de kwa na wakofa. Oh we de nya ya boni dua. Dua na ya boni. Ya boni de obeko. Oh we de ade china. Wa hwe na furu kura. Me da o yes o yi ni tawo na be. Na so go vie bia kosa situation na san baba. Se no na Bible no che se sa atamfo no. Wo ye uhumobo enipa bi mobo. Yes. Enso o yare na emu aye den se den no. Omo mba be hwe wo kan se muhunu afa wo ho no. Awurade na ye den ebejew. Nto se awurade enti na ho se trade say awurade be wo wa wo. Awurade be wo wa no yade empa so. That's right. Na ne yade a o yare da ho nyina. Wo dane ma no si ni yie. Enti enipa nim se awurade e kan ho o. Thank you. Wo se wasem bia ya wo kan ye me de se Bible bu nyina se awurade di machi no. Me akota be nsema wo Bible bu nyina na me da no no. Na awurade di nachi. Sad nipa ya o ya de pa bi na awurade ye de be. Di nachi nti so how ba awurade di wachi bi be film. Enipa pa wo say ya o how bi do bridge na me ba ko pe awurade di wachi na awurade di machi se awurade ni ya chi agogi anganya ba di awurade di abedu na awurade di ya chi etwa na ye free ayi awura bo ba se ade awurade ya awurade na me to ka na o se ye hie nsu ani eniema egu ka isu a ye nim se we di eniema ni nyina be fo ye hu yan se ko enim na nsu na te na to left afeda be nsu ni to left yeah right no nsu no to de ba ya be du fia ye eniema mfo anya awurade na ne di ya chi na awurade di nachi enti se obi ya de pa awurade ye de be di nachi enti aye jai se ebia wo se obi akọ ha obi mu obi akọ amanie bi mu yare bia bo obi na wo de aye wo se no ano no enipa ni be wu nipa ni be sei o se yare mpa na oda so no awurade be je no ya awurade be mu woni ewu what a word. Praise God. Hallelujah. Trust me. My main C6 is near Fed Twasso. Matafo kasa me ho nsem money. Da ben na obewu. Na ni di ayira. So oba be hwe me a. Oka atrosem. Na kuma mu tase nsem hu fa. Ofre di koboda. Wuru. One a otame nyina. Obia
bibia ya dai etutu me ho asu watutu me ho asu wosusu me ho bone osusu bone kase ebusudie akata no na afei oda hoyi sorry bi oh praise God hallelujah amen sama wakano no oh sorry bi mo we what for me dey say no ano no oboa Bible say enhira ne de ohu mobroni ni momo no obegye no everybody Bible according to Psalm 41 verse 1 no papa no nwie 9 no mi ye 9 no na me ba bebe 9 no na me ba bebe no o say verse 1 say enhira ne de ohu mobroni mobo na obegye ne nkwa na obehwe no so everybody mo tienie enti de ye hia no say ye be ya adepa ye be hu nipa mobo hallelujah amen ye be ye niema etene ne hu nipa mobo eno nko a eno na nyame hwehwe na say ye yesa awurade be di echi amen verse 9 ne say verse 9 ne say madam for pampo a me de me ho meto ne so no madam for pa me de me ho to no so a odi maduane bie no na odi maduane bie no ma ne nanti so atia me hey amen ehon na no pe eya asem a ye be ba be the main topic madam for a odi maduane no madam for pa mpa a familiar friend madam for pampa esra damfo na esra damfo yes adamfo mu adamfo yes ono ne kɔ nakra na me didia obedibi wo dey say yes ohie bibia me mani bi ne ho kire na me boa no madam for wodi maduane no madam for pa mama me nka madam for pa wodi maduane no wayere wa mani nenti so asori etia me praise God say madam for pampa me de me ho to ne so say anka du dia dia anka be shemi nkura no me man aduane di me ne ka sumsam me ne na adwene na aso du ahoyehie mu no odwane jam go fi say o pa adam for pa wo wiase a adam for pa ne ne okwa ahoyehie mu a onwane nya o asempa but wiase adam for no edunia dia dudu na adwane na adam for papa ni Jesus Christ. Praise God. Hallelujah. Amen. It was asuafo no mu no. Kovina Yesu odo asuafo ni nyina. But obi a odi sikasem yes. Kofi be se wonsa no. No do ba o. No do. Asempa. Ni obeka se ekuo ya yati. Asori ya wo hoi. Una hwe sikaso no. Because sika no eye ahoden ba ko a ebu adwuma no edi ye trust oni e de shows ani e do edi Yesu fresh yafo ni nyina da no na da Mike e ka wo arabo e da Mike nyame nhira no o kire Judas Iscariot na se e no o kire se Judas Iscariot no fi Benjamin abusu anim na sa Benjamin abusu no so ye ngrofo a anka omonyo onfra na so Yesu hu Judas Iscariot mobo e de ne be ka asuafo no wodi de be ka asuafo no ade odi sha ne nsa se won hwe sika so na so na Judas e will be adwembone etia Yesu Kristo ma yenko John chapter 13 ayen sia de ho John chapter 13 Yohani asempa etidumiensa enyemu du nwotwe no ese 13:18 yes sir yo ane Yohani asempa etidumiensa chemu edu nwotwe no yes o say enye mu nyina ho asem na meka enye mu asuafo nu nyina ho asem na meka me de na mum me de minim won a mayi won minto aso and yes yeah ka 1819 or the 18 say enye mu nyina ho asem na meka me de minim won a mayi won that's right na saa na ebeye na twerɛsɛm no abamu se de odi me pa no na wama ne nanti so etia me amen de odi me pa no Yesu na kasa no wama ne nanti so ya de me pa no wama ne nanti so etia me odi me pa no ni odi maduane no ono no wama ne nanti so etia me yes 19 no o se afi me ka kire mo se o se afi me semo me pa chu afa be nsu akra o se afi 19 o se afi me semo ansa na aba me ka kire mo ansa na aba na se enya ba magye di se mene no
amen enti na Yesu ka asem bi tire suafo no say mo anyina me pambato obi wo wa mayiwom na mo me ka kirem say de odi mi pa no ono no asori ete say o kan ba fom ho a na afei suafo no bisa na Yesu wo de wan ebe yiwa ma wan ebe yo de wo hwe 20 de ba na 20 o say 20 say me ka kirem no kuremu para say me ka kirem no kuremu say de oji obi a masoma no na obi a obeje de wasoma no waje me na de oje mu ne de oje me no je de osoma no obi a oje me no oje de osoma no oje mu no oje de osoma me no 21 say Yesu ka asa no na Yesu ka asa no ne ho yira no hu na odi adanse ese e na odi adanse ese me ka kirem no kurom ba se mu ba ku be yi me ama e na asuafo no hwehwe won ho anim e na asuafo hwehwe won ho anim na ohunu oniku a obedi Yesu bone sa asuafo no mu ba ku a Yesu do no na asuafo no ba ku a Yesu do no ye John atwe kukum e na okompatiri Yesu kukum e na Simon Petro bo na na otale Yesu kukum no e na Petro born ani ese no so bisa Yesu ni babro de ore kan ho asem hallelujah amen ena just that time no na media wo ye meeting so ngrofo na ho no hu yoni wase ono ni suani a Yesu do no se ke suani a Yesu do na ye John na wase opatri Yesu kukum eko bisa no secret say asma who can do hwan ana Simon born ani kire John say 24 no o say ana Simon Petro born ani kire no say bisa no de pese bu hunia wadi me pan no na wasori atia me a wono onya obeyi mafi wiase na me be yen sentreni bi monhwe dia mo be hu say me de pan no sin amano no eyo no yes praise God hallelujah amen sabre no tie didi a odidi enti emunu mo wa oka akofo ho a amunu mo wa no na Yesu oyi pan no e de ma Iscariot say onje na say Bible say what je pan no pe na Satan be wura ni mu obi anka wo kom de wa ya ma pan no madam for pa di meduane no wasori etia me wo say what je pan no pe na Satan e bowura Judas Iscariot mu and oh sorry adidie yes na no wadu no 25 no kan 25 say o say dey enti opatwere Yesu kuku mu bisa no say o dey ko 26 no and o dey man fenko hwi na ni nyanya fine okay enti opatwere Yesu Kristo kuku bisa no say ebisa no say ewrade hwan me de pan no sisi ono ne dia me de pan no sini no pan no sino 27 no the man we here no na oje pan no no actually no eno na Satan be share Adam for their own ya no man ya ntam na minya di yese obi a wadi mpa no wadi ne be yima ma no me di amao Satan be wura mahu dada dia wo ya no ya ntam ni awo mabroni vom no ensran no awurade be no woni be guase wadanfo na waye papa na wo wasori atia no awurade be na fi yes praise God hallelujah amen no say amunu wa na Iscariot to sorry pie yes and o kwa asrafo no ho say and brenaso wadwa mama yenko ne yenko chi no yes na what describe Yesu na Yesu ni asuafo no se and the say obet ma identify ni difficult according to John chapter 18 verse 4 no or say na Judas Iscariot ni asrafo kura akode eni ejatane ne emane ade ayekwachi otini ni se odibonyeni no Bible say odu ho no na Yesu ka chi say na mo hwehwe wan na mo hwehwe no me na mo hwehwe me o say ewe Nazareni no o say mini na wo tigu form mprensa so no wo tigu form
Judas Iscariot would di Yesu no hwe Yesu sika so oye ne bone anopai de me pese me ka kire on say wo de ma atamfo nsore atamfo nsore na wo de ya de papa keke atamfo nyuma nya adwuma me na me ka kire on ya so ahwe ne yehu ade pa wa ye no ebe ma Awurade agyew da boni na afei Awurade Nyankopɔn ebe hwew so na se obakura wo bra wo da ho do asamato na obekeka bi ka ho a Awurade Nyankopɔn be dan na nu onyam eni ne tumi edi ewo wo so anopai woni me ya adwena ka ame kase wo fie obra wo tie mi me pese me tie onyi na pede ne ma sempo owu mu na nipa no ebeto no kora na Awurade dan ne tumi edi amen Awurade dan na ni onyam no edi na omma bone ento saafo no hallelujah amen hallelujah amen endi won govi Judas Iscariot no so yes adenti na sese ono na okoyi Yesu ma se o se okay trust him na obeti asie ya na say the main point about the person kire say edipa oben wo no e na so show hu ye de e wo ne ho who say first Psalm 41 no aye kenkan no wo say ono o ka say madam fo a odi madua madam fo odi madua ni bi enu ye David o yes let's say edipa oben wo no yes e na hwe ni yi no odi madua ni bi no onu mpokura no wa sori etia ono mbehwe me ano ko ka me ho nsem wati ase inde adamfo ehu serious adamfo so de oben bibi pa ba won nchen a otimi twa no wasen no so de oben anopa Awurade se enka nkyerɛw enya wonko ena obi di saa niema ni diu o sase wo Yesu Kristo so ena bi ba tu David indi me ni anopa me emphasis ma on se ya de ba keke hu bobrofo mobo na wo de na wotimi nka se wiase wo ni obi mfa adamfo adamfo wani nto adamfo so na sempo so sori tia wa Awurade ba jogo visa ko wanim kakra John ho ababi e kenkan ye no Awurade hye wo hye Yesu Kristo ni onyam ukwa wa matim bi asade afoforo wa hu asade afoforo kenkan ye John ye no ne pie chire ba Yesu so ntimi nko 31 no ko straight o se 31 wo etifiase wo se asade afoforo a ene odo ene enu 31 wo se ena ofri adie no na ofri adie no Yesu kan say ena Yesu kan say afei wa hye onipa ba no Onyankopɔn enya ni mu animunyam na nyame enya ni onipa ba ni mu anionyam se Onyankopɔn enya ni mu animunyam so nyame mu anionyam a Onyankopɔn so be hye no animunyam Onyankopɔn so be hye no animunyam ewo no animu na obe hye no animunyam ntem na obe hye no animunyam ntem come on emmankuma britie bi na aka ne mo wo ho me ne mo wo ho mo ba hwehwe me na se de me ka me kire modie muntumi ma ho no eye amen papa mam fe nwie pre ko fa ko amere ko muntumi ma ho sara na afi me sana modo do mo ho Samo somo no do mo hu ni bi modo do mo ho a enam ye so enam pe nyina be hunu se enipa nyina be hu se mo ye masuafo hallelujah amen edi asade afoforo no o se na ofri adi ne pe yes when ofri adi no Judas Iscariot Judas ofri adi na fresh squad na ba Yesu si won so se Judas ofri adi na so me pese me ka kire mo se de Judas e be ya open tem no onye na mo wa hye nipa ba na nuonyam yes hallelujah achro na bam ewe Awurade mu na sabiri ko no mo ba hu se wa hye nipa ba no anuonyam ndidi na Judas e ko yi ya nhye Yesu anuonyam ya tini ku no ba do sore yes when owu ye otimi sore free adaka merem Yesu sore ye na ni wu atini kura no the transformation no wonya ye no e change no yes ema Yesu yehu se ne ntade mpa ya bo no na ye ku no esakrai
owu sɔre ye no wɔde ahoɔden ne ahoɔfɛ foforɔ enuonyam sononko ɛna sakra anopai papa wa yemu ɔhaw ne ɔtan no wobɛsɔre yɛ firim ɔsɛ aka birikituwe bi ne enuonyam hyɛ no aba hallelujah amen ne enuonyam hyɛ no edu na ne ɔka kyerɛ yɛ ne sɛ ɛnea ɛno na meka kyerɛ mu da bia sɛ mono dɔ mo ho yes praise God hallelujah mono dɔ mo ho na monɔ mo nuanom na monɔ wɔn a wɔhia mmoa na monyɛ wɔn papa na sɛ moyɛ wɔn papa a wadamfo a odii waduane nea woboa no mpa a woyare da mpa so ɔbaa wo nkyɛn ɛbɛbɔ dawuro sɛ baabi a wadu deɛ ahokyerɛ wakɔmu deɛ ɛnoa no awurade aka ketewa bi na awurade ɛnu onyam adadi ɔboafoɔ no ɔbɛhyɛ ne die nu onyam anopai ebra me di nyame asɛm a no pɔde ma sɛ we need help from God yehia mmoa afi awurade hɔ na yehia mmoa afi awurade hɔ yɛmfa bi mmoa foforɔ na yɛde bi boa foforɔ a yɛbɛhu nneɛma bebree yɛbɛhu ɔtan yɛbɛhu amanneɛ yɛbɛhu name callings yɛbɛhu din ahoroɔ yɛbɛhu sɛyɛ yɛbɛhu ne nyinaa yɛ atamfo no na nea ɛbɛyɛ nwanwa ne sɛ wadamfo paa uma na aduane din no sɔfo obema ne ne usa na ebi mutimi ka se me de nipa ye ntimi de papa ye de megyae na wo be da so nya nyame no nya ka se wugyae because ka papa na wo ye mpo ye bo odin bo ne se nka kodane eye bone na akoye de a ede se ka ne ka ntimi ntra se kura o dabi wa ye papa mpo se ye ka ho asem tu wugya papa yo ntu wugya no akoye bone ana ende ye mboa kura obi a ko vi oye papa ohwe emwa fi nipa nchen fi se nipa ko an ho direct obi ja papa ye enye emwa na okay Colossians 3:23 na osi obi bia oye bibi no onye ne sɛ de oye ma awurade yes na onye ma nipa na numu ena obenya akatua sɛ apagade there is difference between akatua and apagade akatua de uye bosumi adwuma da obegye akatua but apagade de wani naso ade na uye na ofi wakoma mu ubehuwa na ya exalt yes ya pagyaw ya monso because of say uye bibi but akatua ne de we deserve say boso so say oje 1000 eno de obegye but bibi wo ho a e ka akatua no ho awunim de wo ye no de ko ubehuwa no ayete se wo do afuo wo do afuo no se mi godua mi koko mi godua mi banche mi godua mi bode enwa nka ho emire nka ho wo ja se cotton nka ho endi se wo do afuo no na koto ngure emire ne koto a e ya pagade wa afuo no bonus pa wo ja se endi de o ya de no nye ne se o ya ma awurade onye manipa na numu na obenya akatua se apagade na odi apagya anobenya mi hira amen nyame nka ho amen nyame onnom ho yes na yenkoso nya ne ma papa na bonitu anobai obi tie mi ne hohoma apagya se de me ye ne we aya kyerɛ mi me se me ho dene efi se yesu se enuonyam no aso na eba ntam se sia na eba wo nkyɛn ewade pagya wafi yare mpaso ewo yesu dire mo Judas Iscariot kyerɛ no won se wonu no ho se onima ankwanton yesu odiskane ko se yanje kyerɛ ono ankasa de ne kon ekɔwɔ fom ku no sana rame be ya tamfo no ye de we are not the prophet of doom say ye kasa ya tamfo say ne nyame be ya tamfo no de ne nsam ne wo if you say awurade ono ne ketuafo amen so ababwa ya na e wo be biara apim nyame onkoswa insisi nipa so be boa baby apim asemo papa nyame wonhyira wo so asema na abato fon so no asem ketua ano den asem na papa na kan ni na no oda fon so be ru me umreni adumura yes wampa udin bebe akaza free me pa cha me de ma mi amfuma ba jama ne ko maye ayo sofo mami ya mi sira wate on shira on so ana pe wa ma me ho agidi mi pa se mu enyira o bible hey
Na me me wadi wate. Amen. Na enshira wo Nyankopɔn nsɛm. Wo so din kan ho. Amen. Won tun panem wadi finu fi bɛmu no adwuma ye nyinaa mu. Awurade nhyira. Na mmoro so na nkyɛn so. Amen. Adimiti. Amen. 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 Onipa ni mo bia wa ba boa ye. Entu nso betumi abɔwura mu. Onipa ni mo bia wa ba. Anopa yi. Ajewa Awurade wo kuto. Obuafo no hwan? Kuto no. Obuafo no Awurade. Afesusuro no ɔbɛn o. Ɔsi wadi maduane a obedi ye. Anaso wadi maduane. Na nso yi mama. Ono nkubi ɔbɛn o no. Ono nya ɔbɛyɛ o. Enti na sisa abo bɛka wa ne funtume. Anopa yi enzema papa da ba no. Enya asɛm ketewa. Enya asɛm ketewa kura. Adumura. Hello. Adumura. What you do? Odisha odin be yakasa free. Ababo mane kwa maye. Sema pasa ya mission pa Amen. Eti namba no ebi afi na utie yen. Onsu betimi so aborremu, obusu su betimi so aborremu na eja onso so ni anopai pasu jansu kakrama yen. Anopai onso onu ye che no. 0554820910. Odisha yenkoi. Adumura. Odin bebe akase fi mamu ejan so ache kakra. Jamani koma ye. Amen. Everybody ajewu. Amen. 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 Unsu betimi so aborremu. Number na hot pint. Unsu betimi so aborremu. Adumura. Obere enso. Ama na buso. Amen. What do you mean by free? BB from Paul. Oh wow. BB buso mpem. BB buso. Why na? Anope den awoka. Anope die. Papa na me bona basu. The quotation na odi buy na die. Etwem. Isanse wama mati enye bi ase. Amma tin sembi ase. Isanse enipa ebebo a odi ana shu ni oben okwe ese ushu ni oben na nipa de empa ehun tu ni paso na mom se nipa bebo a na nyame ene be ka nipa na kuma no abo a nti anope de papa ni quotation so de bai aya di kamishran oma enani so ade hu oma ni enye mo na da bia no o mecheche nyeme bia ni so na ye nkrofo ni bi ho a omo ba omo de fa we bra na bagi we eno no ya na emwaye papa you papa senia ogusu a ne ncheche no ta no me ka se bi se o preach senia Jesus Christ no ne nkrofo ne nam na pepe Eradi Israel. Amen. Na sorry, any ekese. Amen. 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 Oh, atomo. Ofre for unsu betimi so abodrem. Almitie menum no miti. Da to ase kakrama. Adumura. Number no anase yemfa Vodaland kakra 0201 0201 944 485
0201 944 unsu betimi so aboremo ne ato aso anopai bebre na me ene ya che adumura obasha yeso udin bebe akasa free e pa cho me de me na ma eti ababo ya papa ya mi shira no papa amen e da bia ni de nyame nam so e de bleyen onyame wanya ne kese oda ya onyame nam nsanwa kese di nkyere no no me kankyere ni nso denya padi ene wa ma ye hu se ye papa ma ye nyin se ye jin shira no afi ni pa no onyame nsa na de ba ye onyame wanya ne kese on shira no oni ye papa nso oni ne ba ye onyame nsa ne papa amen bye adumura obasha udin bebe akasa free oh yes anopai manen koma ye that I'm sure amen amen okay kana kupa na kwa na kwa lo kofu o to sabe o na to de na man di pra ya bonna o beta na ya di fu an ta na ko ho yam te enim ka yam patana tan ani ta ma ba di ko ye we no yam te ene nyina e bu so ye yu ko foma ene nyina ye bu so ye gu afofo ni mu aso na me de se wo nyankopon se obi asa de boni bi aba se sa no nyame hu ne mobo amen pata ne se na pamba ne ho ba na mi sha wa ya mi sha mama sa onu fi nyina amen esi pa amen ya mi sha pa ombra o se wo ya amen so da wa misu ndasi pa mi sha wonso adumura nana one nana na mpom design onyame na dumara ko ya do ba de ase nana anopai no pay na ya me ka se ne du ko tiara bia esambo modina na meti ovo to ya be na ntana ko be bia na ase na mi sha me se wati wana o ye papa ne ya na o ye bonda ne nana papa ye na ye anza juda ile kila ko no ko yi yesu ma no udi si kani bila kino ono ko fa ma shere no anti oni pa wati wa resa o ye papa na kontombo so anye na nti chanzo so anye nti ye bili ba ti anya nana ye da se na mi shira pa anopai akakra na ja ya so le fe fidie so to de o kan bia so betime so abeka adumura anopai number ya jam me pan adumura adumura o so ba hwe yeso woni me be kasa free nyame seso ase odi nyame sam papa bre ye slante nyame slam no nyam kese na adum nya adum enfra dum kwadum anwodin ye semamu sase nyame semamu di maye mu da hopa obi nyame sefa ye kan se onyankopon yankasa on slam onyam kese amen adumura obere yesu amen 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 onshirawo yemfa ofrefo twato na ja infa limited adumura obesha yenso wodi be mega za free me ka sa free abo me sa kese ni mane ngoma ye adumura wani ajiba no pe papa meni aje dodo amen masem na mo kai de si masem bi so pa werura papa na mi shira wate amen ode yesu ka ana pe mama ye shira papa amen sa ka sa wo ye papa na udi nyema bi ati dia wo ye ete na ma se ya den
Mekoswa ye, a radima or day. And you shroud no summer and a pewodia maya, you cry here. What shall be passed? They are doubtful. Obey Yaman, Yami. No, no, do aduane. I found so down for now, so will obey you, woman. That's Yami beg Jimmy, me are a amen. Yami Shamo. Cutters of Mamma Siana Pa. Obeti. King of great members, Michelle. Amen. Upon the report, most Yami Shamu, Muman Jasso, MSC last point. So, amen. Amen. I'm wishing out. Papa, Bibi Wanaja, or the real manager. To be back of bar, friend, mammy. Mete or my sum said, yeah, over cano. And Opasoba. Adumura. Obesha so. Odi me be kasa free. Yo, me kasa free atumu jinase. E fe na me tna man. Jinase. Okay. Apesi jinase. Good. Oh, wonderful. Papa, onyame kakra ke o insira wai. Amen. Ma be bia de maye no. Ya ne akata bebre nse no emu ne ye wo. Enya tna so na ahwe ko na ye ti apam no. Ana ya kakra. Obitumi ye ni nua ma ne fi ma me ba ko papa ba ko ade ya. O de sika wo no kra. Ankoku no asamo so tumi kum nipa dada wa se da bia kwasiara no pa odum ye nsanse wonya me kakaka o israel no onye oketie na 99.34 no odi ahenka ne manyina so nyame israel no tutu ngana mo sie amen amen 93.3 FM 93 point of correction anopay papa anopay obizo frere easy na mana hot line I hot yemfa we ntwato anaze de I fa ni twato adumura Obesha yenso yeso ampa odi be kasa free ba jo FM na ya kasa free Jamaica manu ko mai papa Jamaica no sempa wo de be amen big case wa mtie no na quotations no I said no wa kan first one na wo kan Psalm 41 verse 1 to 9. Now I can John chapter 13 verse 18 to 20. No one sign kind verse 31 econo. Obey complete. Amen. Yem for phobia bim. Yem for phobia bim. Ma memfasa kwenyin. Na memfa masidei emma asede di kan no koma King of Grace assuring penny for oma mom ho kwan se Ewrade ebefa yen so na yesi Nyankopon asore e wo sa abri mu evangelist Kofi Amoakon eda Sante eda Champon eda Michael Techi ne ne yere Osofo Eric ene ne yere Osofo our father Eskuma onene yere Brightofori enene yere ene penifo ahoro aka Meku Penny Mame Doris Mame Nkansah Oba Pekua Twa wadre yes yakubon shira mu nyina adwa arabadora ome ka nyina abran poma ene oba pa koranche me sister no nyame inshira mo ene asoromani nyina tei brother tei ene ne for Victor no nyame inshira wo tell us your friend professor tei okay sound engineer papa ahoke kasronko a omobo ama yekopie ahurapo ena eda Paul oni ni nuano mewo Apolline Ngo ne ahurabo in fact omabo adwuma Kofi omabo adwuma enya mi hira papa afi akra dodo a ekonya wo ho nipa wode emofra na ne kanko nipa be 36 yes Ewrade de komaye wo ho no pay minim say ofrema homachi omasha ase omboabo omo akostati asori na me enka omo ho no omo afi ma me mfase da ma kromo hene awurabo hene ene ne mpanimfo se de omo gye yen radio ni duro nti
omoji yen ma ya dan mattress ni we bia amam for say come na day o so convention dey okwa ni come na nam but just say omoboy e palma convention is successful afi mi fast da kese Emma Ura John Biney. Yes. Anomase. Me de me boni din John Biney na nam de ni papa so. O ni papa. Sika o de support to yen convention mu. Enka ye ni be pepe ye ho pa. Afi mi fast da kese Emma Jodro Integrated School. Ne director Mr. Friend Joe Dochi Odro. Yes. I did know by so Joe Dochi Odro. On the Basewa and the justice. Any PTA for Nana Krazo Nidin or Baba sub chiefs in the Mirefi. Any Mr. Isaac. Our Ewisa. Omne MBPT and Penny 4. Said ye omo me bo mama ne say hiam waka. Na me buka ba ko da mepe. Ade be chief ya da so ye be ma 2 cars. Oh, yankopon to fu egum na fako. Ti go fi da bia me ka quotation bi tra adwempa be hwe so. Me na me yom PTA chairman. But my father bone go school ho adwempa nko a. Ndi omo ma cars mi nu. E nipa. E do onko ba kwasi ada on be fire. Na mishra wo. Inti so bi so otan ye se ya de enye ya. Nye na nyame so bi ekwan obani. Emma convention no ye ko bai adia me da nyame asese ye nya problem kete ba kokra de ye ko ba be po e wo kwan nim so ye ko ba sumdwiem me da nyame ase say bibi kura de betum from me na afi ne nkrofo fight back e waka say yo ye be say no minim nkrofo bibire o mo yesa na so ya enye yi ewrade di achi didie na obeye anope ye da nyame ase amen ye da nyame ase pa ye fi ye kwa asoro fi ho ye fi convention ba asoro man fa ho keka no bra na no pe ye nna nyame ase ye hye nyame ye nu nyam se ewrade adi achi asore ayete ye ncheye yetimi asesa ye hokura ye ni so timi akoye nyame dwuma na awra boman ne de kofi ifiada no enipa be gu omo ye good arabo no mu ti omu no mu kro so finim roba hwe so for now say tama anadwone de no ogbo ma ba se kure ba ye hu wura bi but pure water ba ko pe bi de da hwe mi ba ba fa bibiri ka bi a wode betam pure water le eno bra na de fita bi omirika bi ode be fa arabo for bi arabo anope hira mo pa so for that but we dey ma me ba ko bi nka 5 minutes per hour. I said, yeah, Kwasi started 7:10. Yeah, started 7:12. Approve with the extra 5 minutes. I started 7:10. Jaka 8 minutes. What I call and you know, when you ask them, two quack by enter. What? So for who's a man back with my be fatty. Me kwaje dan ma eskuma phone. Na eskuma phone so much akonya dan fufuro baby. I said, Krono omo ye good so my say. E dan da ho unya ka se maame ye pedan yo man fati no muni muni pa o ye fanti kremuni I say boys na esuma for say free wo kwota ba fufuro ade chinya be ko maame oh papa na mbaje dan wa medem na say ahye di poko say dan ma medem man fati nyakopo won hira so ba pa kutu obi ne yiri free ni de ai obo ye good so sole say mo medada obo ye good arabo nyame won hira ye ba ba obi na nyame wa ye ne ma kese who be a better asida say asida in Erade and the man no the asida in Ferrade so a kobe be say kubia etimi de na de me twa mo ye ene tomorrow planners for chairman controller dan also chairman controller ne 1 2 so de meka that's what the ba de meka eti ene otie me be chance say ne ye be bon kwa edu ene so you meeting kese pa meeting chenche announcement am aye o me program is me charge mo ga mutimi ntua controller vaska akra e support so chairman papa e fa chairman wo betumi say obi ye chairman wo ntumi ntua so ye friend chairman wo betumi eno ano me ntumi de ehu and afi nyame ya doma on the 15th May and ye bie aboabo asori enwumre nonum ewo ede champion papa fie aboabo fo nyame adom
King of Grace ebedua ha aso no ben mo but Awurade say yembie bi ma mo nyame adom so enche asen nkuku asa beebu su mienu ntam yebebie ho nso asore no ai esubuafo nso eda pipeline enche ebebie esubu asore wanwe a wonte ase nyame na ye na dwuma esubu ya nyame hira no nka ho ye wonda sene bye bye so nipa so ababwa yana